Monka fra why? Ya mabusuani nyina hyede why? Na eno anwumre my narration no kakra. E dey opportunity ye. Na me ni wo. Okay. Me ko fie mi won mo na e fra mi. Okay. Ese ya bo ma do atu. Okay. Ekunu. Ti ese me fa atade a hye aba. Ti lucky me baba ko te de e won. Na ono so se ya fra no. Na o de me bae. Ti me bae no mo de ne ko hospital. Ti e ho no ma na. Omo ka se wa nyu yu. Na omo se o ya yi no. De na o gina won se o ka se. Takum menku takum tago se menku Oma no mu gina won ka na no boka. Almost say ebrebe na abantie no be frɛ hura no enu anwumre wo mfie o. Oh, na e be 9 o'clock. Anwumre ba ne se wo frɛ no me ma me ka se mo nko no o nko ba bia. Na me ba boy no so mo akojale awie. Ka wo na esi na so. Ti no nche bibia no se menko. No so menko ba bia na ma enye de enkomra. Ti o ye ne ka taru na esi na se na eta. No so mu nya kwaya o si ya. Ode e call yen ti o so o na 15 minutes. Obeti pound. You know him say the police is working na bia. Omo eye yin ti e kire no bi say ne say beti no correct say. Unu ya ma adua na enku ni da. Wow. Now that's a can you cry preventing say o man impie but or the agra no je no if you nua nsem. Ti senka nipa no ofrosoro wa de anko beku omo wonya so obi ati power obi na adwin so obi tu. So na adwin so obi dibo. Okay. Omo a ene omo di nkomo no say o hwa we na damfo visa one ne kotena ho di nkomo na awura ba akokora ka ho a awura no kra ne the main witness visa. Sana no mo ka ho. Okay. Madwa yenim se wawo meboa. Ne ba na nyamfie se. June no benya 4 years. June na akola no benya 4 years oh. Okay, na me gram sim fie me na say 4 years. But onisa be me ya oni nya issues na ewo akoda na no obi foforo na wo. Daddy, no be so. Na ya te secret no na ebia ne mpra no na akasakasa ba o mtem na otimi bo no tuo sa. Minim asam de ba e bia beka. Yeah. Do bia beka bia ye. Asam de ba sa no beka se ne mpra no. Minim se ne mpra no. Okay. Officially on for bia metre wo fie se on fa me de minim ye de na bekra me ye de oni na wo. De na wo no de na wo no wa buchire. Ono no de na bekra. Ye nyina obi anim se ni kuno no wo. Okay, did oni na wo no wa buchire. You like man. Obobo wa buchire. O a footballer wa buchire. Okay. Na Mwadaroma memisa okakra. Akona yese ni maami afrim wa na otete no e no kra. Se we de emusame wa woni bibia o maami ayo kwa so baby. Oh, sir, anya me minti na mebisa, telephone ti na mebisa. Na me say so baby, e no na ye yi. Na me say telephone ti na mebisa. Yo. Enti anopai officially mabo posifo amane ya na posifo aba ho. Eno anaju na ebo police fo amane ma police fo ba ho. Okay. Na police fo nsem. Anopai de no maka kire bosu ano na munya nte wo monka. Mpacho ho amu. Aposifo no. Afi na wasi e ko ho no. Okay. Okay. Enti ne ba ketwa no we. Wo hu de ya se na tadia. Ya na ko school. Ba ono de onya hu de asi. Da bi ubo ma adwede a no ho we na ne ko. Ubo ma adwede a no e de. O he wani ma na ne ho ko no osu. Moja mudu but akoda so ya akoda ntim ontimi hu se ne ma me ni ho sese. Okay. Na ye beto aso de nyame tete mo re why? Yo. Nyame tete mo re. Okay.